And yeah, waha, and also the body tilapia. You couldn't use A honor, a donation. Afibia, Menemano, Mayor, Memano, a birthday, no, you need a bob winning, no, a Canada, more money. Nana the beer, the everyone in Coca-Cola, or the birthday. Who tries so baby with your mom? It's all about Angie's Board TV. Oh, great people. And yeah, waha, and also the body tilapia. Within the birthday, that was last week Friday. Na and also the air donation. Enti meneno na airco. Ye call straight to ye nyina hini hona ye de donation airco. The last time ye koye bi Santasi Road no so. By this time you are moving straight to nyina hini. Hona also the body tilapia airco koye yes donation no. It's a belated birthday. Nemo and anyway you say di the birthday no. Enti ene yo hana ma ye nimu nyina airco na yakwa di birthday no. Ene omo akwa donation no. E de ama omo no. Ti di achi na yenkodi yenkotwe hawa Bibia ebesi akwakoye. Follow story no. Hi Angie's Boat Multimedia. Me dey the fresh boy Papa J. Follow story no. Na yenkohwe hawa donation no. Ebesi akoye. Ko road no so a. Ne okwan no so memo wahu ni nyina bi right here on Angie's Boat Multimedia. Subscribe, share, then like it. Try so be like it. Mo bibia akoso kama e de ama o. Yame inshallah say o share eye Angie's Boat Multimedia. Yanko entry ye move ye call straight mami mu say so dey and rounds na yan kasa party and da medical woman say birthday na ye gu so ayedi no and donation medical ka last time ye koye bi that was last year last 2 years last 3 years but last year there no e be ye actors papa no actors call Europe ko kutumesi ho ne ko na poku ho e ko na po ho ne ko madura mo ko ye de asitimi bia ti ne de ngopon adom ese eduru bi na we bibia na waka wo nchi kakra na me ko mi nchi kakra me ko mi krom ukrom ne yako no me kwa hwe ukrom on ye wo me but ka nya wo na mfiri on ye wo me nya hini ye ko nya hini kira so enti ye ko nyina hini ye du ho a ho de bema enkomo na ayemmo so for now na de from Kumasi to nyina hini enti ye hwe journey no from Kumasi to nyina hini ye say ye kwa no so de body tilapia enti ya commission ni mo ana but na say yanko that's a high traffic in the swat Uba. This is one now, but it's a bit more creative. See if I 26 kind of that's a boom. Papa na prageni.
to us school. As in Yabaha, Yabaha program so high. You can go school. Maybe go school or you or say to two. As I know, grand as animal. Oh, I'm going. Maybe it was not in school. Nadia problem. And you came in. You not prepared. Oh, this is not going to tell woman's one. There is a work and you rose to see how you can cut them out. The cup now, what's happening? The younger brother goes as old. Now, debut. Oh, house well prepared. And I never was wrong. That's right. Okay. And I'm in so. When you are you ready? Well, you made the ball. Okay. Oh, okay. Okay. My poor West Coast. Okay. My poor case. Okay. Ball. Okay. Hey, Papa, now to go here. Baby, put out to me here, Papa. Just a man, you. When you baby, oh, okay. Yes, I took over. I was a set to go for a better one. I go so. Okay, so Hanzo can't come up for tomorrow. So I have a bantama. Come on, is how much now? James are 247. But Sam James the second. California Sports. California Sports. I know how. California Pop. California Pop. How much now? Okay. Barcelona. I'm chilling. Tomato wedding. Atuma Bantuma. Do you know going here? Okay. Maybe Musa no. Because I'm to those who be on that. German Johnson about application. The woman is there. And so I don't be if you are. Oh, now the Bialin Diago so free. When you are some no on a mopa, I say, wow, what you one of friends? Maybe was I then? I was with you. Nora. Okay, I say, Jirapa. Okay, and as a humbly. That's a young in Ankasa. Said you didn't have to speak your corner. I saw me, you will be room. Or say a Conongo, Udu Conongo, say, oh, Quadras and Facas, oh, Bass, and what you must know with Conongo. I can't hear it. I've finished your coming here. I just said, oh, that's how I have a and was in a hero. When you say you or Cassette, I'm on for my also, Casso, but oh, yeah, you know, in a hini. Do you know also? Matthias, now we will send a chance and we're hanging over him. Making you really, you know, that's all the science and one sign. And what's the minimum insurance? You know, so dear. No, whatever. To be near when you won't hear more. That's your winner. Fish. Two pound, what council? Your baby, I don't know how. Hey, one of a bit now. And say about say you. Oh, never. Yes, the children said, we bear no be nice if you come. And you boys now, what the BBS woman is in the home. Boys, there was go Kuma. So, Mama, I said, what the BBS woman is so much. So, did you? Man, obey your quiet better. You will be up a lecture and share a video. A man is in a video now. Hey, I made it to Sakanabere. Oh, I never. Sir, many more. I never see now. To be child, Bobby Kuma. When I say one by now, it's in one by as a physical. Oh, you fish.
Pan no brand no bu am na so. No more. Wow. Na efe. Oh, okay. So ko paga. No one tongue ko ni bia dan tem no mo. No ma. Yeah. Sanity. To be any from no more pia ba. We maintain that me twem ha da ba maintain asem we da. Matia. Pan no tia. Dinyina hini na ye duru. Se kuro na mu ani na na. Okay. Suraya sala. Efe asala. Ah, okay. Is what you go ntem wa che. Because some woman too. I got the be one. you couldn't say no network. Oh, sir. Yeah, sure. That's your boy from the branch. A branch. But they also. Okay. They Yaso. When a woman, I knew Indiana may tap her home comedian. Everything come over into the Mattia. Kukula. No size. International kukula. What's your mamma? No, Kukula. No size. The whole today also. The whole Kumasi. The whole make it come back. Today also. The whole Kumasi. The whole Ghana. No size. The whole Kumama. No size. What you have seen? I'm doing now. That's a question. Etunu yawa bedru hana ye baba ye donation no che house hana ye baba ye donation oso de tai ye ma omomonya 70 years no mpanyimfo no omo na ya na wota e donation internet me ho 16 years ni bia online ma mentwema no kra mpanyimfo de
yana mehweme yi go ano akoy makeup so ya kokora no ba pe biaje so ya ha se ya ba be donation no se ma me phone bi atena se dada a mo twen na edi bibia ama o tie koni akochia na nti wo hwa ye maame ne ye papa no ma na ye be ye o ma adoye no omo na atena se no so de so pe number nipa be say 50 mpanyimfo 50 aha but I mean e bia na omebro so but obi a benya bibi kakra e de akọ bia benya bibi kakra e de akọ otaye du ni birthday a otaye sa adoye no e de ma mpanyimfo no the last time ye koye bi e wo baby tene aha na ye du a e wo nyina hini kire house ha ene ye be ye donation ntine o se mpanyimfo asori a o mo eba Paso, ya be bonfire. So many na area that was ana no pay akwanya wa mayanya afa yenya ane ne nanfofo ane ajamfo ne adofo a ene wa mayenya na ya di ahia awo kire ya sukuru jabo taye ne jumati a ye bedi na hye waso mrase open na ye ho amaye nipa pentumi ye ho abla wa rade wonye ntum nti brabefa jumati nyina domu ya se ye wiesu a ya fa wasida ni ye de wasida be mawo ye se jumade ya si nyame agya nyame oba nyame okokuru tim amen ma cho wo de ni dim se de ya ba ye nya ya danfo ya de nyina nkra wo de ba ye anamo a wasi yitu se de be ya be hwe ne be bo amano nyame adom wa ba bedu ti ebe ja dwumadie ni nyina de ama bane na dofo a awia yi nyame di wo maba awo Yesu bi amen Bude me na nanom ni tumi ba se me ma me kura wo san se fi na ka se area e na na tumi na nanom ma mu nyina edika na mo panche se ya che kakra panche na di wo mu nyina ne se monana afi nya afi ba ku ka mi fi ho bia no ya na nyankopon ya madom ma me nya bi kakra na ma chicha ma ko ni bo aye bia we ma chao ye wo mu nyina ne se monana nyame di afi ba ku ka mi fi ho a ya na me ta chicha ne mama mpanyimfo na da bia no me de na ma bantena sa na we no ye se da bi ukuru bete ju na ma ya na bika je ne ya de na wonko ukuru na ana da bia me ba ha bebre se ye se ofiri ha aha na me furu ma hye aha na kane no na o ma me ko wo na o firi no kunu ho o ko ma me ho ti me ma me ha no ko wo me na me furu ma ankasa sha anti bi twa ha ja na ko ese ma nya de twa no kwasi wani asin kula ansa no we obi de nti ne de e ba se ye nyina kakra e benya bia no ne de akofie na ye hunu se ye na no nso a wona ma wo ye adwuma no se odwene ye ho ti e ba ya boni bia ni bi kakra de ba na ye be cha mo bia no ebi ebe wie no na matrase ache mame na bi no so le akọ pa cho me gina ha me ho kan ni
a yɛfrɛ no Ɔbaapa Mavis na adeɛ baako a ɛwɔ wiase ne sɛ nipa biara sɛ wonya boafoɔ yɛwɔ boafoɔ wɔ abɔntene den ba wonya ɔba a ɔyɛ ɔboafoɔ na sɛbe wɔte asɛm ase a megye die sɛ ɛma nneɛma ɛkɔ n'anim kakra nti meyiri deɛ meboafoɔ no mobɔ mpa yɛ ama bobia ma yɛfrɛ no Ɔbaapa Mavis ɛna me bra yi nso me ne no na ɛyɛ adwuma ɛyɛ nnua prɛko pɛ a kyɛ sɛ ɛnyɛ nkyɛn koraa baabi a menom biara no wɔdi m'akyi ɛdine deɛ no mɔ biara wobɔ bɔdidi ɛmdeɛ frɛ sɛ Nana Kwakudua me bra deɛ mo sɛ monim no nanse a mframa bɔ fa me fie no me bra ba bɛgyaa me yɛfrɛ no Mr. Mazi ɔno nso me ne no ɛna wɔ ɛyɛ TV so Royal TV a ɛwɔ bɔ adwuma denden ne sɛ wɔto gya paa papa yi nso yɛ papa a wɔwɔ yɛ mu no papa ne mu paa yɛfrɛ no Fofoi ɔno nso ka yɛ adwuma no ho da bia biribi a ɛyɛ biara no ɔfoa yɛ ma biribiara kɔ so kama me nua nso yɛfrɛ no Bɔbɔ Mr. Daniel no ɔno nso no wɔ lance office na nɛ osua deɛ wɔ amanɔne ɔbaa no ɔsɛ sɛ de tie bi ɔba bɛdi amena biribiara atumi akɔ so ɔmo a mogya kamera ɛsi so no yɛne ɔmo na ɛyɛ adwuma titiri o papa yi yɛfrɛ no Eric ɔna yɛ me director bibia meyɛ biara no ɔhwɛ so ma me sɛ bɛba abɔnten sɛ bɛyɛ dɛ ɔno ana yɛ Papa J nso wɔ ha Papa J ɔno nso yɛ blogger a baabi a ɛbɛkɔ biara no adorɛ bi a ɛyɛ biara ɔmo ka ho ɛne yɛkwa ansa na me maame akɔsoa wɔ ha maame kunkula nso wɔ ha ne bra Kwame Oga Nigeria man sɛ me so wɔ boys deal nyinaa gramase Emma ayompaka oha. Ọ̀pẹ̀ni ya ọkọ ama. Mẹ́jìlá. Ẹ̀fẹ́ tẹ̀ wíwẹ́ mẹ́jìlá, nàná tẹ̀ wíwẹ́. Bọ̀. Bámi bọ̀. Ogbó ní àpò nàbà. Ló tẹ ẹ̀kọ́, máàmì ẹ̀kọ́ ọ̀bọ̀ wẹ̀. Ọ̀bájọ́ ọ̀la. Kofi manu lo. Mami bon dile mami kakra. Nena bese. Mami awa ba jene die. Ata set.
Antiata, Uruguasi. Anthony Abba. Ntino yegusua eche na o say na me ka say number na o so de request say obeche omoni amane ye no so pe mampanyifo ne papa mpanyifo mo nyina 50 na yebedu ye no so no lipa no abro ye 50 ntino na o say yes I organize 10 bia bank kachi organize ne pe o mo nyina enso so e de mama me ko so de nche na ye hwe because say no also number no say his number so say e dia be ka ho nti omo na omo anya emo ne anwa no omo de guache no so de no mbenya on say obi kan say esi mache kakra nti hun say ye kan 50 na yeden ya be broso ti ye ba san boy ho nkusua la say e broso no mun so no ya mo mun nkusua unya nkusua makoma ko teta ti wonya nkoko teta di ba ko ya ko mu adam ben ko wi nkusua no nkoko na wi yeah okay why are they kwa nyamisha eti omo maka no mmra sekire ha mpacho mmra why bi Ante ya echa. Abna bonsa. Eno abla ko. omo obi abenya kusua crate bia benya kusua crate Aba sorola afediti sorola. Aya Mohammed. Ya chuma. ejabo ache omo ye nipa omo ye duro say Yes sir. Yes sir. wa wanya du so mfa me finka say bia say nti ane na edikan no mene edoma ba nyina no ye bedamase ebiase nyi obia na chade a yeje nyi obia bu okwa friends o magiade a o say me beje dia yede ada won na ebehwe me ada si enidi ana nti say magia tum na magia me di nyankopon damase nyankopon so mo no mo nyinche enyinche ahodi wo mu anya nyinche keke enyinche ahodi wo mu nya nyinche keke edamase say ye bo mu promoje ye
Yesu ka asɛm bi wɔ sɛ sɛ mokɔ fie bi mu ne yɛgye mu a momfa mo nhyira ngu fie hɔ na sɛ yɛanye mo wobɛkasa asɛ nipa wɔ nkwa na ahoɔden ni mu a yɛanyɛ ne daa so bi ani Nyankopɔn nhyira obi biara no mu a obiara koma hɔ nhyira obi biara no masa maame pɛ sɛ ɔka biribi kakra Awurade nhyira wo nhyira elikabia ema wo so oni oyire ne omba nia waye yehuru bi mpoda ade bi obesom bia enye sika enye adom enye nhyira tenten na duma ye pani nyina so nka ho na busuafo ni nyina so nka ho ye waye amaye nne no ebedu afisese na ye mmoho eni esema no enkwa tenten ni ahoden adom ti amen. Already why there pa e peripa anan minum be omo so be ka bibi kakra obasiki bra obasiki de wan kasa kra se enko obasiki hallelujah eso mejina usia ba yenyina mewafo ene megunufo ba yenyina nam na mada wo so de ene nkrofo ye ba ye ase wado ye kwakwafo ne wafo nyina se da ye dia man se ado ye obaye kurei ye ne se wo dwene kurei wo pa e se ye ba na ye se wo se ya wo do kurei pa enti Yankopon da masi bebre se de ma siri biara oso Yankopon wo shama na mu e ma na mroso amen obasiki oboy jina ha ya benko oboy jina ha ya obasiki oni esi yana se junior na mo duma nkoso amamo muye bibia enye ye amamo na mo mmodi ne sakira ya so ekọ ya na mpa ya nye nhyira Awurade enunti na me ka kire mo Awurade we nhyira mo no mamo nkwanto aso bebere Yeda ochodi amfaase trasoman ye nyina ka bom da wo mase ye hwe ade fefa Onyankopon aye ni ani na ye nso ho da ye mpo enso Onyankopon waye enti yeda miami wo faase osode ene na homekafo nyina ase Onyame wo nhyira wo sade achi ni wote sa akokọ obon a na ye yen kire ya asoman enkokorafo ne mrewafo ene mumrantie nyina ne ye da nase enti ye da nase bebre one ne namfo no amen oboysiki no just one person kabrofo My name is Entribuatin, popularly known as Mr. Okabo Okwabrane Kwabren. On behalf of the aged at Trayaso, I wish to express my sincere gratitude, appreciation to the Osode and his team, the wife and all entourage for the presentation of food items to the aged at Trayaso. We say, may God bless you all and help you in all your undertakings. Thank you. just say you be an teacher also no so dey brofo kaka headmaster headmaster say brofo na also be ka kire oya de nyame sharp pa ni assembly man am what try so retry area na try so de ye wo how bebre de di kan no eye kura ebe nyina hini nanso ye network system ya de company fu animu anso muntimi meboa ye sanso so na toilet ho asem so di wo kurum ha ye wo ba ko bia MPP tam e na wo mo be ye enso so ye mebie ye ko bisa ho asem wo assembly wo mo se dis ye ko hu contractor no a obeye se adwuma no na wo ye de abo MPP aban enem aban ni gu ye nti se wo hu contractor na wo ko ho so a obetimi de wa ye de akokọ sanso so ne hie nsuo so wo kurum ha ti yesra mo se mo kan champion for my no mo so ntimi meboa ye wo nsuo ho sanso so na ya she community center bi ase ti adofo a se be wo mo wa kura so
so yesre wo mu obi obete yenka bia ono so omomode se obetumi abeboye ne ya desre de kakra no meda mo ase that's a assemblyman so no or the how kakra to me atuja that's the one penifoni bi ni oh boy we dey ene also dey wakai mu wababa mamu niam kakra waya ade because ni enim said ni ma say besi me kura nra nko ana metiye anadwo no na mbebo sofu ya mane nti de waye no nyame nka mo ho o ma mo nkwa tenten na o ma mo nkwa ahoden wom o ma mo adwuma nyina anya nkoso bibi amboye bia ensiye yedam ase se de mo abeya amaye saa nso ne yesre se ensi ho a ibi beba be ka ho bio ama kurei ebi kura na mu be ya de kase bi ama kurei ama ye nyina ye ni age e na wo fa eni oboy siki edini ni de nyame ya na mfa ya adofo na de maame yes oboy siki na ngasa woni no mini no o mo ye yi nyina me hwe mo pa mini no that's pa oboy siki no na me kura ma ye ma dwene se me ba mo ho no ma be sramo na nyame ma ho adina me ba oboy siki no yegusari mpanyefo ni komo eja na emu ye we se ni anwa mo be koso yo me akura eye me nwa since me wokuru ma me hu bi say da mo ya de na ni amaye nsoso no Nyankopon de wonim Yesu sisi obi ma nsuo cup fa kura na ehira no awurade nka mo homo nantim ne mo adwuma ne mo asetunum nyina nyame nhira mo na mo bibia nkoso na afedadu na se no so mo sa kae nya e dia salama mo nyame nhira mo ba that's a party eguso ene mpanyefo ni ko headmaster so ha headmaster mpacho school ni school ba ya me a retired headmaster I'm retired na me nyina hene praise machira de so ha machira de 51 years ni na me ko pension so 11 years ni mboduma me adawma osodi enso omu nyina family sem na ko ene mitis osodi na nkasa de manchina na bado nyina mpanifo ni nyina me na mchira o ma de osodi enso oyakola na oni hoju kama pa na midamosipa o de modi abecheye mjise ni pan ya expect se number no ubetimi ya musa besoso na so moda roma ebro so kura nyina no motimi aye amebibia so bia ani age ho mini se moma no enka ha se bia ya yewe na kanua no e de be hia kafi bia no ntoa so na monye emaye ngokurafo na mfa insurance emamo ni ho a musuma bedi esra mai ndabse nyame sra mu nyina all right headmaster me pese be ko emirwafo no so na we okay meba ho e be ko no ye na ko wi kura me pese ye ko ne ye maame no bi so edi nkomo maame ko me maame no hye Ghana jesi no na me ne ni nkomo kakra maame na boko de boko kura no me have say o he match bi pa papa na Ghana no elusu yo ko ebe ye nyi ye mfirim me pa mo se ame ya so de hia me ne dua no ya pole no esi ya na etim wo de nkwa na ye call network asa na ka any pole no ye nya bi abelwa ye ntimi nkwa abonten ko ye call yesere ma ammo aye ene ne hia me open network abe frefre busuafo no makasa sa ati we the telecommunication networks no mumra me ye kire ya so omo network e ma o ma abelwa se ya no be so ye call ndi asa na wo kugina ba bia ansa na wonya me na kura me ya ntimi sare nga ene emo ye be anwamu ana mutu ana ye be jollof ana ye be de ye be bia mo ko ari be bia mama nkona pacho na sike pacho odawama pacho ewa kafra pacho we de nana sike esu edi nkomo na yako nana we de pia odawama ye chia kakra nana we adoye ya ye wonana aba ye ede amache ya asufo ya na ye ba wona so bebusa de wo so obetimi aka de ahye nu nkran de betimi aka na se de waye baili krum hanne no ifi se ye ni free na nan bo chichi kuri obi anya bi da oni ni pe di kai
Ah, obey sa do yewe. Nti yebese se oso nhira. Ene yebema no wone na pamfo. Empanefo de sebe. Okusi ni abadwafo ne enwa. So ba ye no manka no ka kintan kro no kwa ba ya. Ka do ye bia kra nyefe. Oso de makonta pa nya nchan. Oso de makonta. Mi aba na mwa no. Okay. So ba be si ya ye do oso nhira. E de mamu nyina se ebedu afedan se ho de che ye dia. Me wogide wagwade mu se obeya mra brusi. Mama yene emwa for kwa anya yekasi. What am I? Amen. Yeah, me kama say ye ba ye nyina hini kyere ya so. Aha, kyere ya so na osude e ba be ye adoye kakra de ama ye maame mu mpanyimfo ne ye papa nom. Na ya ba be du hwe ha wa ne masiko ya bibia koso kama obi anyane kosua ne mo ne na nwa omode kofia kope bibi e de aye. Na osude na nkasa wa ha ye bedi nkomo kakra ne ahwe. De nti a abre bia no pese obeye sa dwumadi e de ama ye nananom. Oso boko de Obika se ehu anka bayate bia boko pa na de bia mrewane kokrafo nko amna nche ni bi so ho no mo so hia ne ma bi o na de bia de mrewane kokrafo nko na odi birthday a o try so baby bi dia ma wo on se wote se abrante bia kotwo bi board ya okoya na ejeri no abrewa kotwo bi board ya timika se ameno ni adwuma ye mrante de ahode wo nko ade a se de tie bia betima ya adwuma na abrewa ahodi wo ho ahodi ni ho obede ono wana fum kro ntimi nko enti no twase obi achusu de obetimi aye so ko kan James 1:27 ya se yenhwe emobrofo enyanka ene omu ni bie so enti no me machusu mpanimfo na omu ni bi no ano so ka nyame asemo enti na me wona mafa ya nti afi bia na ya de o wan say da wo ho say afi bia so ko bi ma mrofo ne kokrafo afi bia me ne me ma no me yere me ma no e birthday nyina no yeni e bobo ni nyina no na ye de ape bibi kakra na de ma omu ni bi no atin se omu ko chele wi nam ni bibia no so ye omu nso e de eno nche se nye eye but ye de ya choose ni se eduru wa nkra no birthday nyina yeni oba no so birthday woni mi so me de mi ni ya kan bom ne de akwa ya doye ne se mo birthday akonchire no na mo de ye ma mrofo ne kokrafo se nyame som no guma hodo bebre metima ba se aduane ese wudi no obe discipline ho na unni na de ama obi eno so nyame som so nti ye nso ye dia ya ye no ti every year bia no angopon tu ensema de ho de betimi no ye ma dom nso edi kakra ne se woni de wa obotom aboafo bia ni nchen ba bia omoka ho bi sa aboafo kra mbotom nim se obi a chemade o se minni na me nso ati se wa ye adwuma ne etua oka etua oka ange se fa bo ho bra ba se yi bi se de kocha na se wa ye nyame so adwuma aboafo ye nam nyina no ade chi ade ko esa nyina na aboafo nko a oyene adwuma ye no ye nse ntime nso ye achi so se de tie bia na aboafo de aboafo wo mpa aboafo obi o hwem bia nim se so de sebe ye ni he aboafo na me ye bia se aboa ne ntakra
na man ya kese ti aboafo ka ho pa ye ha ye obetumi a kire be say o next year half of money ready e ba ho na say du ha na ho be bia beko abaje so hu a on say ya yentwusu o eduru tama e birthday no kura eduru a yentwusu ba de be china na a kire say o yenkonkoye na ha o ka say last time bi ye gina ho a ne ye fa manso kwan no so na ko pie kuro bi e frɛ no twapiase last year nso so adwene ba se da bi ye adwuma na ye no mpanimfo egugu fie a munya adwuma yenkohwe o mu ne yekohwe Mr. Chumesi yekohwe na napoku ne yekohwe na napo ne yekohwe madora o mu nyina nso nya bidie enti no eduru a ena no a kire no ho ye nhye da nkire se da se kwa that's pa nyame nhya obi bia betimi aka de atwato a o de America nyina no se mesre obi bia se odidi a na wakai mobrofo sanse ahwo kire de ya ye mu bi ne afemu pen eduru mire bi no na ehada ko bi ayie ko bi wedding ene yakogye aduane e de akofia akohye fridge mu ne yedi ni kakra kakra de akọ adwuma eya enne nso nya ne saa okokora ebubuza se hwan na aba na yie okobonsan na wabididi a one na mo se begye aduane emmoa nti munya bia mommoa afoforo na ma memfa se da kese ma e papa no masofo no titiriu e papa wusu bempa chama general e papa wusu bempa ne ye prophet Uche ono so media se da kese ma na pa fe Jesus ahofe prophet Paul Kusi ene prophet Idrisu prophet Idrisu o eyego so nkasem omu nyina de mpaebo ene honam ani niema de boayen ema bibia ye bia no yenkoso na bafie kura de a chama yentumi mo odefo kodwobusompem lion ene chese mpanimfo bibre eta ya chiwe dwumadie bia yedim nti de aseda ene be mo mu na ye besire mu se ma mo mere yen sanse nyankopon fasika manipa kwa wode ma wode nkrofo bibre ehye wase wa anye se dwumadie na ya na wanhwe ana no nso akoye ho atemmo nti ma mo mere ye se da bia mo boa yen na mo boa ya na se do ye ni yenso ye tirem e de ko ba bi foforo anyame nhira obi bia ne nsa ewo ya dwuma ye yim nyankopon nhira obi bia na mo mo nkwane anwoden na won tire o madwuma mu na ommu nifra ento o matamfo so obi bia otan nkrofo mo boa ye de nyankopon mo nkope papo so kopem se po ebewie nipa nso da ya na ntwe ni na chi ni wonti nani wati nani nso a afone no agrada edwudwa na toilet den wonti mi ne dem tina de wonno na aboafo nso mu di achi nyina Royal TV4 minua mazi ene nana nana poku afi bobo ene me ho kani obapa Mavis me boni dia na maso mete okra na maso de sanse enye oba bia na uye bibia ode no support bebo obo okra wo ya wan kan kire no kra no ohun se wo ya se na se wa mo amane but ono no se ma bona mani o se ma mo na mani o obe support otesi e ba no se da bi ene ma menso menye bibise ne yemfa moa wabere nso odi akire bai babaje mo nso mo boa pa menua ba ko a wo kire aso efre no eye kwame ono nso abbo no modin sanse ye ba no me ka kire nse ompenimfo no wabo mu onse ye ba se ro si abo ma no kama ansa na asole a ye beye ne mu eye Miracle Worship Center ono nso wo kire ya so ono nso sofo no onya daje opon asore watwen yen amye di dwumede nyame nhire o nyina na kire ya so man nyina no yankopon nhire obi bia na mesre aban se ontwe nani enhwe kire ya so sanse ho ena sa box site kesi anka Ibra Ibrahim mama ko ba bedi ho dwuma anya amaso no eho ne wo enti mu kuro no na kuro no nso nya ba bi nsi na no me baya na obi ekotu ba bi makro na okopa no ho ba bi na ogya na nan ba bra toilet si ho so pipe nso ni kuro no network kura nso ni ha uduru ha na se bibia si na opese wo fere kura no a ntimi timesere aban se omuntwe omani mehwe omu na bibia nkoso o toilet kura do masi awie o akase mbe complete yeso mu wo 20 seaters mmema ne manya na 2020 ntinka akase mbe complete na bibia atimi aye kama mesere aban mebo mu na bibia anye kama wakane de aban na te ombe hwe be ede ama mo che da se pa ye ne osede de body tilapia ne birthday no ho akade ni bi no no be donation kaka de ma aye che ya se wonyina hini u branch kaka na oba che nti so di birthday na onya ba bia nkwa na opese be ya adoye bia wotimi de wani ahwe kire ya so omo se network ya de ha omo pa ene se mba nka me upload so network na ni na tete ko
What you say problem wa hapa ayanye ko. We use phone wa akwa fa so bi amaso. Yɛda ase yɛbɛsa nso ahyia